Good day. I'm Brother Eli Soriano of the members of the Church of God. Now, when you come on, from my brother Eli Soriano, I'm from Members Church of God International. Now, the person returns from about Sema Empire, but I said, Debiara. You are not back on the fan, near Bompire, my Wiase, Nyinaa, bro, yeah, far away here, Cassim. Now, Abra, your day upon Modenesha, ye air to jar. Abra, ye Kenya Yampum. Babu, why am I yet to me a free? I will hear Cassia, you would hear, nice. Rubiara ni hɔ no mo a ɛwɔ tumi sene Onyankopɔn na ho banbɔ. Na yɛhia Onyankopɔn na ho banbɔ sene ade nyinaa. Na ɛno ɛmfa ho ne asɔre a wokɔ ne wɔsom a wowɔ mu wɔ anaasɛ asafo kopɔte a wowɔ mu wɔ. Yɛn ɛyɛ mfrɛ a yɛde frɛ nnipa a atwa yɛn ho ahyɛ wɔ wiase ama nyinaa so. Wɔn a wɔdwene wɔn abusua daakye, wɔn nyɔnkofoɔ, adɔfoɔ daakye ho. Na nnipa nyinaa daakye ho. Yɛma biara akɔ aba sɛ wɔne yɛbɛbɔ mpaeɛ. Sɛ mopɛ hwehwɛ mu bebree a mobɛtumi ahwɛ adaka no mu. Ɛnkye yɛ kɔma mo. Ɛyɛ ne da so ne sɛ mobɛsen ate yɛn ka bio. Nyankopɔn nhyira mo.
Ang maayos na pangangatawan ay isang bagay na dapat na na nipadua a tumɛkeka ne ho sɛ wowɔ bi a ma w'ani nsɔ ɛfiri sɛ tebea binom mu no ɛma yɛabrabɔ yɛ mmerɛma yɛn ɛnte sɛ Dennis a ɔwɔ ahokyerɛ mu esiane ne tebea a ɔwɔ mu nti. Na Dennis kane na wɔyɛ adwuma sɛ adansie anaa danseni wɔnya akwanhyɛbra no wɔte ne motorcycle so nanteɛ bɛyɛ de ne maa no ma akwanhyia no akyi berɛ ma ne baa me ho so no na bɛhwɛ a me nan no adane sɛneɛ nidasoɔ biara ni hɔ ma me sɛ bɛsen anante bio nti mekɔpɛɛ ayarehwɛ ɛwɔ orthopedic ayaresabea na ɛberɛ a yɛba bɛyi me afiri ayaresabea hɔ nom no na adakɔtafoɔ no bɛma me kwan mɛma ba fie no ɔka kyerɛ me sɛ mɛtumi anante nanso mentumi nnante sɛdeɛ afoforɔ nante nti ɛwɔ sɛ mɛfa ne saa na abrabɔ teɛ ɛwɔ mo sɛ wɔadi dɛm deɛ nanso Danis abama mu sɛ ɔbɛtumi ayɛ adwuma boa n'abusua na wahye bidie na watumi ahwɛ n'abusua ɔse na sika a onya no wɔ mu sɛ nnɔɔso deɛ nanso ɔno mmom yɛ sɛ n'abusua kɔm ne wɔ na sɛ ɛdansi adwuma bi ne hɔ a yɛhye bidie na nnipa a wɔwɔ ha nom no adeɛ ehia wɔn paa yɛ aduane ɛno ne adeɛ a yɛhia na Members Church of God International amma akwanya no ansene sɛ wɔbɛboa Dennis ɛne temamufoɔ a ɛwɔ da Barangay Data Laguna MCGI ɛkɔma nnipa a ɛwɔ nkuraase hanom no aduane ɛyɛ sotɔɔ mu nneɔma ɛne nnuane yɛfiri MCGI Free Store ɛne vitamins nnuro ɛbɛtumi aboa Dennis tebea no ane MCGI ɛyɛ Dennis abisadeɛ ma na boafoɔ de nnua kɔe ɛkɔboa Dennis ne ne fie ne n'abusuafoɔ osi ne dan ma no na wɔsiesie n'apata dan a wɔda mu MCGI yɛda mo ase bebree sɛ moayɛ yɛn mmoa sei yɛsrɛ mo ada ma mo mmerɛ ho sɛ mbɛboa ahiafoɔ te sɛ me meda mo ase bebree meda Awurade ase ɛna meda mo nso mama moyɛ MCGI kurio no meda mo ase bebree biribiara ni hɔ nom a ɛgye ne ma wɔ nipa a wɔbɔ ne ho mmɔdene dɛm die ɛnyɛ botaeɛ sɛ yɛne da so bɛyera wɔ abrabɔ yi mu na sɛ yɛwɔ nkwa a na sɛ yɛwɔ ahoɔdene ne abrabɔ mu nneɔma a mama yɛntoa so ɛnyɛ nnwuma pa ɛberɛ a yɛne sɛ tumi aka akonnwa pa na yɛn yɛ nokwasɛm bɛsɛ sɛ wɔgye koraa na yɛn na bɛsi so dua sɛ wɔn a wɔgye Nyankopɔn die no wɔn atumi abɔ ho mmɔdene ayɛ adwuma pa na yɛn mo yɛ ɛde mfaso bɛbrɛ nipa aseda ɛnka wɔ Nyankopɔn wɔ na yɛ mu yie ne ho mmɔborɔ kɛseɛ aseda ɔpepem ɛnka wɔ Nyankopɔn. Muli po namin kayong inaanyayahan para sa ating isasagawang fasting. Na ebio aba Tete Atempɔn na subɔn kyerɛkyerɛ ɛreba so no na yɛn bɛhyɛ aseɛ August 2 2021 dwoɔda anwummere nɔnson na yɛne da so ansɛm bɛka yɛn ho no maba bɛtie yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm na nkyea akɔma mu nyinaa.
pong sumaatin ang kapayapaan ng Panginoong Diyos. Anuanom pamucho sana besha si na Yesua Bago po tayo magpasimula, tayo ay lalapit Twerɛ no mama egina yɛnya homboa ayɛ mompa yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn ɛbɛboa yɛn ɛwɔ yɛn adesua mu. namin kayong inaanyayahang sana'y samahan po ninyo kami sa pagtawag namin sa Diyos na may-ari ng ating mga Ɛsrɛ mo mama kasama po tayo. egina yɛnya homboa na yɛnsrɛ yɛnkɔ wura. Mama yɛ mompa yɛ nuanom. Panginoon, naming Diyos, Ama naming makapangyarihan, Awurade yɛ Nyankopɔn sa pangalan po ng iyong agya twɛde yɛn mpɔn nagkakapisan po kami upang awɔ wo dɔ ba korɔ no din mu. isang taos. Agya Salamat yɛgyina yɛsane ahyia mu aming mga puso. sɛ yɛbɛbɔ wo yɛn nɔkorɛ aseda afɔdeɛ Kapagihan mo sa amin. At sa afei yɛakoma mu no ho a isang maghapon na naman po ang nakalipas ɛne sa yɛ aming mga n'abusua iningatan mo da kami korɔ asane abɛtwa mu wɔ yɛn nnwuma mu. sa mga kapahamakan. Wabɔ yɛn ho ban, Pinagkalooban wagye mo yɛn ang afiri na biyaya. ɔsɛ yɛn ne amanehunu bebree mu. Sa aming mga mahal Wama sa yɛn buhay. nhyira bebree. Salamat po, Ama, lalo na ang Wahwɛ yɛn adɔfoɔ so. nagkaroon ng Agya, kontak sa aming yɛda wo ase. na maghanap Ɛteterew ng katotohanan. aberɛ a Kilala namin ang Diyos. akwan ɛwɔ yɛn akoma mu na yɛwɔ akoma so adeɛ bi sɛ Ikaw ang naglalagay yɛbɛhwehwɛ wo aming mga nokorɛ puso. afiri yɛn Nyankopɔn a yɛde ne nneɛma nyinaa so ka wɔ yɛn abrabɔ mu. Wo nkutoo na wode yɛn asie yɛn akoma mu sɛ yɛntie wo nsɛm na yɛnsua wo mmara nsɛm. Agya, yɛsrɛ wo fa yɛn bɔne bebree a yɛyɛ tia wo twɛ yɛn. Kalooban, Ama, patawad po at sana samahan mo kami sa Ɔfiri sɛ pagdudulang tete na yɛnnim salita. Buksan mo ɔkwan a yɛbɛfa so aba wo nkyɛn. puso, Yɛmma na ɛyɛ. mapasok sa aming Yɛso mga yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ ang iyong mga aberɛ a yɛsua wo nsɛm. kalakaran po namin. Bue yɛn akoma mu. Balik sa iyo, Ma wo nokorɛ may paglingkod mo nhyɛ yɛn mu. ang nalalapit Ma sa yɛntumi nante so. may pagkakaloob. Na yɛmmra wo nkyɛn. Bahala ka na pong Na yɛntumi nsom wo. at humaplos Yɛn nkwa nna dodoɔ a ng bawat marami wode bɛma yɛn. ng pangangaral ng Yɛsrɛ wo salita. Salamat sɛ po, soro a Ama naming Diyos, yɛn mu biara a ng aming ɔnkyerɛkyerɛ bɛtɔ ne nkyɛn. Yɛn Nyankopɔn yɛda wo ase. Wɔ ne Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Señor,
Magandang gabi po sa inyong lahat. Dama mo nyinaa. Achio, Arianom. Din pong mga panauhin, of course, sa lahat ng ating mga kapatid sa loob ng Church of God International. Arianom, if members Church of God International. Brethren, Thank you, Kumamu nyinaa to so. our worldwide Bible exposition. And tonight, as we continue with our worldwide Enanyumri, and another. Aberɛ Yesu di Wiase Nyinaa Twerɛ Kronkron Adesua ne mu Nsɛmmisa ahyehyɛ so no. it's my honor to present to you the man who is blessed by God to proclaim His words and the good news of salvation. Mga Kade kapatid, nkwagyeɛ asɛm, pinagkakaloob ko po ɛne nsɛmpa ɛbɛbrɛ mu. Na sɛsie no, Eli Soriano. yɛma mo brother Eli Soriano. Magandang araw po sa inyong lahat, mga kapatid, mga panauhin. Arianom, Lalo na po ne yahoho. centers Thank you, Kumamu nyinaa. Angkanka wana wo sa Pilipinas, ahyiaeɛ ahodoɔ iba't ibang panig ng mundo. ɛne wɔn a ɛwɔ Smart Aranata Coliseum. Salamat kami sa mga taong sumuporta, nagtaguyod, Na yɛda obi biara ase. at naakay ng programang Ang Dating Daan para kumilala sa Panginoon. Ɛne obi biara wɔ Tete Atempɔn dwumadie. With deepest Yɛda Onyankopɔn ase sɛ first, yɛn nyinaa yɛde yɛn die ɛma Onyankopɔn. and to all those people who supported, Ɛne nnipa a wɔnom believed, ɛwɔ gyidie and wɔ whose lives were dwumadie yi mu. inspired by the words of God, Na Onyankopɔn ne nsɛm being broadcasted by this television ɛkenyan wɔn. radio program, Na saa dwumadie yi ne nsɛmpatere yi monitored all a wɔn ka ho asɛm ɛwɔ with our deepest gratitude. nkɔmmɔdie afidie so. Ɛyɛ n'akoma so adeɛ. Dɛ ɛde gye sɛm Diyos, sɛ mobɛka yɛn ho aseda nka Onyankopɔn. umaasa kami mga kababayan na Aseda bebree ɛnka Onyankopɔn. seeds of faith Na that was yɛgye di sɛ planted by this program anuanom a ɛwɔ dwumadie yi so over the globe akanka wiase afa na nyinaa grow mobɛtumi fruits. aso aba I am very sure na mobɛtumi nso watu mpɔn that the seed of faith awɔ gyidie no mu. Na megye di paa sɛ to prosper in the hearts of gyidie aba no bɛtoa so afifiri who wɔ are touched by God's word. nnipa a Hindi Onyankopɔn asɛm aka wɔ n'akoma. nakahipo Na ɛnyɛ me sa kanilang mga buhay ɛna mede me nsa aka wɔ n'abrabɔ. naging dahilan para sila ay magkaroon ng pag-asa. Alam ko po, ito'y trabaho at gawa ng salita ng Diyos. Sa unang Tesalonica 2, versikulo 13. Na ɛnyɛ Nyankopɔn Nagpapasalamat kami ɛnyɛ me na meyɛ wɔ no mu adwuma ne mmom ɛyɛ Nyankopɔn a. na nang inyong Twerɛ Kronkron ka no wɔ tanggapin ang 1 Thessalonians 2:13. Yɛn nti nso bagay ang salita yɛda Onyankopɔn ase daa. ay Ɛwɔ sɛ monya Nyankopɔn hindi asɛm salita ng mga tao, kundi ayon sa katotohanan na salita ng Diyos. yɛn nkyɛn no, Gumagawa ng mogye ɛnyɛ sɛ nnipa asɛm, na mmom sɛ Nyankopɔn asɛm a It is the word of God that sɛdeɛ ɛte ampa, ɛno nso na ɛyɛ mo a mogye die no mu worketh adwuma. also in you that believe. In His Yɛn nti nso yɛda Onyankopɔn ase daa, ɛfiri sɛ monya Nyankopɔn asɛm no firi yɛn nkyɛn no, recibisteis la palabra de Dios. mogye ɛnyɛ sɛ nnipa asɛm, na mmom sɛ Nyankopɔn asɛm. Teis no como la palabra de Sɛdeɛ sino como lo ɛteɛ ampa, ɛno nso na ɛyɛ mo a mogye die no mu adwuma. la cual también hace
hace su obra en vosotros los que criéis. Kada ya mo amogidie no mo nso adwuma kɛse Portuguese kasɛm na se. Nos también, Yɛi inti enso yɛda Onyankopɔn ase daa. cuanto vos Afiri habéis sɛ recibido, monya Nyankopɔn asɛm que de nos no obispéis, firi yɛn nkyɛn no mogye. estes now como Ɛnyɛ sɛ enipa asɛm na mmom sɛ Nyankopɔn asɛm. Sɛdeɛ ɛteɛ ampa ano nso na ɛyɛ mo a mogyidie no mo adwuma. Nagpapasalamat kami na sa pamamagitan ng programang Ang Dating Daan, ang salita Nayanam. ay nakapagbago ng buhay, nakapagbago ng pananaw, Nyankopɔn asɛm no Tete Atempɔn dwumadie no ng mga prinsipyo, asesa nipa bebree no atebea. bago ng mga kabataan, ng mga bisyoso, at ng sari-saring Na asesa mmabunu, kamalian sa buhay ng tao. asesa abɔnefoɔ binom, Ako especially to our asesa emeritus of the abɔnefo sɛm bebree wɔ nipa abrabɔ mu. sa kanilang pagtitiwala sa atin, kay Mr. Larry Hinares at kay Mr. Atom Hinares, sa lahat ng ating mga guest ngayon. May God bless all of you. Nyankopɔn nhyira yɛn nyinaa. Kung dalangin ay Na patuloy yɛntoa so. katulong-tulong. Na yɛntie saa dwumadie ɛfiri sɛ yɛn nyinaa yɛn mpaebɔ na yɛn tirimɔpɔ no sɛ Salamat po yɛbɛtoa so sa dumalo ngayon sa Araneta at saka sa aboa nnipa bebree. convention center sa Abaebɔ adwumayɛfoɔ yɛda mo nyinaa ase at wɔ Smart Araneta Coliseum salamat ko wɔ ay Philippi man mu. dito po nakita Adeɛ ko baako a na ɛda Nyankopɔn ase wɔ ho no sɛ sa hae no aban no wahunu sa maiksing sɛdeɛ dwumadie yi aboa nnipa sa bebree Amerikas ama wɔnom ay meron aba abɛyɛ temamufuo mapa wɔ mmerɛ tiawa a nakuha tayo. yɛtena America ha yi National television sa Brazil. na atumi aso aba pa. Ang mga miyembro ng samahang ito ay hindi liabilities ng sosyedad. Philippi man no Kung ang mga Pilipino ama n'ahodoɔ so TV so sa ibang Asian ahunu sɛ asafo yi nyɛ adesoa country of ɛma afoforɔ. helpers, dito po Sɛ sa Philippiafoɔ tu kwan kɔ ɔman foforɔ so a karoon ng ibang yɛfrɛ wɔn mo fie aboafoɔ dahil sa programa ɛwɔ America ha yi. at saka sa Nipa dodoɔ no a buting gawang ɛkita adwene ahodoɔ. Esiane deɛ ɔmo wɔfa Tete Atempɔn no ho. Na yɛn nuanom a ɛwɔ ha yi no ɛda nnepa adi. na isinole, hinanap yung may-ari. Ɔbɛ sɛ ha yi no yɛhunu wɔ nnua bi a Ito para ɔhunu sika bebree ɛwɔ obi wallet mu a na ɛda kwankyɛn. Ahwehwɛ owura no ɛde n'adeɛ kɔmaa no. pampanig ng Ɛpɛ sɛ mede saa nnoma yi kyerɛ mo. pakinggan natin sandali ito. Na nnipa hunu sɛ Philippiafoɔ nyɛ adesoa wɔ mmeammea ahodoɔ wiase. Na aberanteɛ Jot ɔyɛ Philippiani na ɔne Philippiafoɔ na ɛwɔ ha yi. Na wɔte baage so ɛwɔ kwan ho ɛna ɔkɔhunu wallet bi. Ɔnni phone number biara. Nanso krataa bi a yɛatwerɛ wɔ mu no Juliana na ɔkyerɛ kɔmaa no nsa berɛ na ɔyɛ ne kunu bɛyɛ ne mpena bɛyɛ mfie no mu ni. Ɛna wɔhunu signature wɔ wallet ne so. Nti ɔhwehwɛ wɔbaa no wɔ Facebook so. Na ɔpɛ da a ɔbɛhyia no na ɔde deɛ ɛwɔ mu nyinaa kɔ akɔma no. Na Filipino ne hunu wallet a Fabius ehunu yɛbɛyɛ nanu wɔn bosome mu nyinaa sika ɛne sika ɔmo kɔ akɔyɛ party. Na ɔbɔ ne ho mmɔden kɔhwɛ ne signature wɔ Facebook so ɛde sika no ne nkrataa no kɔmaa no. Salamat sa Panginoon at Mo ne yɔ ng ibang imahe ng Pilipino ɛda Awurade ase sa sɛ ibang bansa. Philippiafoɔ anya anidie Ang pagtingin sa nonko wɔ aman ahodoɔ so. po sa Diyos. Yɛyɛ sononko firi deɛ ewiasefoɔ no nim fa Philippiafoɔ ho. Pilipino Da Onyankopɔn ase sɛ yɛnam ne nsɛm so. bahala mga Yɛabɔ yɛn ho mmɔden biara dami ng mga sɛ yɛbɛka ne nsɛm. at sila po ang ating Ene. kagyera sa internet. Ama wɔn a wɔnyɛ Nyankopɔn ni no ɛdɔɔso. Ating mga Bible Yɛyɛ exposition. kɔ so wɔ internet so. Parami ng parami
ade Twerɛ Kronkron di siase ang dami ng mga taong akanka wo Europe wala sa Diyos. Kaya sa panahong ito, ang lalong na mabuting panahon, nipa dodoɔ no anso na wɔn mo dɔɔso wɔn a wɔn nyɛ Nyankopɔn ni mundo. At wala namang masama na ang tao ay naniniwala sa Diyos. na biribiara ni hɔ a Let us start the exposition. Opo, kapatid na Eli, meron tayong betumi asesa points na kung deɛ enipa ɛrekɔ so pong mga ɛwɔ wɔn mabrabɔ mu Onuabarima Daniel yɛnhyɛ aseɛ onipa bɛyɛ dunum regular na ginagawa a wɔpɛ sɛ wɔbisa wɔn nsɛmmisa worldwide Bible exposition. Unahin na kagad natin po yung yɛbɛkɔ so wɔ Tete Atempɔn wiase nyinaa Twerɛ Kronkron di siase kapatid na Eli at sa audience yɛwɔ Smart Araneta Coliseum go ahead. Onuabarima Daniel Navalis Onuabarima Dani mentoa so Magtatanong po mula po dito sa Smart Onuabarima Daniel asedan Nyankopɔn yɛwɔ wɔ free Smart Araneta Coliseum 33 AD from na ɔkɔ Church of Christ or Church of Christ asɔre ba wɔ free Kazan City Onuaba Louis on Lemos At nandiyan din po si Brother Daniel. Magandang gabi po, Brother Eli. Magandang gabi po. Brother Eli ne Brother Daniel me mamu nyina adwo firi sɛ yɛanadwo wɔ ha yi May I please invite your attention to Revelation 20, ɛpɛ sɛ mɛtwɛ wɔ adwene 12, asi 15. adiyisɛmɛti du mmienu nkyɛmu Verse 12, yeah, the latter portion of it. It reads, nkyɛmu du mmienu ne so no ɛse which is na wɔbue nwoma foforɔ a ɛyɛ nkwa nwoma no mu Revelation 20:12 the things which were written in na wɔnam deɛ wɔatwa no nwoma no mu so bubu awufo atɛn sɛdeɛ wɔnnwuma verse tee 15. And if anyone verse 15 ɛse written in the book of life, na obiara a wɔahunu no sɛ wɔatwerɛ ne din wɔ nkwa nwoma no mu no 15, wɔtɔ no twenee wɔ gyatadeɛ no mu now whoever is not na nkyɛmu du no mu no Revelation 20:15 na mu da hɔ sɛ thrown into the pit of fire. obiara a yɛahunu no sɛ yɛtwa ne din wɔ ɛyɛ saa nkwa nwoma no mu no bɛto atwene wɔ gyatadeɛ no mu Yung latter portion ng adeɛ mu nna hɔ ma meɛ yung pong ɛyɛ sinasabi nkyɛmu du po mmienu no ɔfa na a ɛtwa to wɔ no the dead were judged from the things which were written in the book na according to their deeds. yɛbu awufo atɛn Question ko po. sɛdeɛ wɔnnwuma tee Yung po bang, ano po ba ang dahilan kung bakit sinabi ito na ang mga dead ay botaeɛ bɛnti judged according to what ɛna in the book of life? ɛsɛ wɔnam ɛnam a wɔatwa ne nwoma no mu so bubu awufo atɛn Latter portion ng verse 8 na ɛno kyerɛ sɛ ay yung pong mga ɛyɛ nakasulat doon twerɛ nsɛm no fa yi book of life. Revelation 20:12 no kyerɛ sɛ Ang kanilang mga nnipa a wɔnom yɛatwerɛ wɔn din wɔ ɛyɛ nkwa nwoma no mu no bɛbu wɔn atɛn sɛdeɛ wɔnnwuma tee anaa gana sa kalangitan. nti saa nnipa yi wɔmanya nkwa dada anaa Yung nnipa a yɛsɛ bɛbu wɔn atɛn sɛdeɛ wɔnnwuma tee no reward ɔmo hyɛ berɛ no sɛ ɔmbɛkɔ wɔ soro ahemma mu anaa mga na na nakasulat sa book of life. akatua bɛn ne yɛde bɛma wɔn a Linawan. yɛatwerɛ wɔn din wɔ nkwa nwoma no mu Po kapatid na Luz, yɛnom ne nneɛma a mɛpɛ sɛ emu da hɔ ma me sa inyo. onuaba yɛda wase ɛyɛ ne die You are already a member of sɛ another church. yɛyɛ wɔ nsɛmmisa no Opportunity to ɛyɛ akwanya ma yɛn sɛ to what you have already believed. yɛde biribi bɛka nea wogye di yi ho dada 12, ang main concern ninyo, pakibasa. Revelation 20:12 And I saw that a ɛyɛ wo dadwene no ɔse great na mehunu awufoɔ nketewa ne akɛseɛ sɛ were opened, wɔgyinagyina ahengua no anim which is na the wɔbuebue book nwoma of life. mu na wɔbue nwoma foforɔ bi a ɛyɛ nkwa nwoma no mu Those things na which wɔnam were written nsɛm a wɔatwa no nwoma no mu so bubu awufoɔ tɛn sɛdeɛ wɔnnwuma I tee want to call your attention. mɛpɛ sɛ mɛtwe mo adwene asi biribi so wɔ Onuabarima Louis Books. saa twerɛ nsɛm yi mu no ɛsɛ nwoma wɔbue nwoma foforɔ bi mu Is books, which is plural. And ɛsɛ nwoma ɛne ɛwɔ nwoma baako yɛ dodoɔ kabea ɛna baako yɛ baako kabea first one mentioned is Biblia, ase and the other was deɛ ɛdi kan ne yɛ Twerɛ Kronkron no Biblion Biblion is the singular of Biblia. Biblion Let us analyze
ɛyɛ Biblia kere ɛyɛ baako kabea ɔsɛ na wobue ɛnwoma mu na wobue ɛnwoma foforo bi mo a ɛyɛ nkwa ɛnwoma no mu nkwa nwoma no ɛyɛ ɛnwoma baako pɛ na ɛnwoma foforo a wobue mu no yɛkyerɛ sɛ yɛwɔ nwoma bi wɔ hɔ nom a nwoma bebree bi wɔ hɔ nom a de bebu enipa ebenya ne wo Atemmuda no da etwa to no aten ɔsena mehunu awufoɔ nketewa sɛ wogyina henwa no anim na wobuebue enwoma mu na wobue enwoma foforo bi nti ha yi no yɛwɔ nwoma bebree bi ɛne yɛwɔ nwoma foforo bi a no yɛ baako pɛ yɛ nkwa nwoma nkwa nwoma no a yɛbɔ odine wɔ apam dada ne mu no bɔɔsi aberɛ so ne yɛbɔ odine nkwa nwoma no ɛyɛ nwoma a Onyankopɔn ɛde enipa wabɔ wɔn ho ban no ana wɔpɛ sɛ wɔgye wɔn nkwa no wɔde wɔn edin ahye yɛn kenkan Exodus 20:32-33 na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ deɛ wayɛ bɔne no ɔno na mɛpepa no afiri me nwoma mu yɛwɔ enwoma bi wɔ hɔ nom wɔ Nyankopɔn de wɔn a ɔbɛgye wɔn nkwa din ahye wɔn a ɛsom no wɔde wɔn din ahyɛ saa enwoma no mu yɛka sɛ enwoma a kyerɛ sɛ baako enwoma bebree enwoma ɔsɛ wɔn a mede wɔn din ahyɛ me nwoma mu na mɛgye wɔn nkwa saa nwoma no wodin wɔ mu nnwuma a woyɛ ɔyɛ nyinaa ɛwɔ mu yɛhia ne sɛ wonya bɔne kɛseɛ biara ntia wɔ Nyankopɔn na sɛ woanya bɔne kɛseɛ biara ntia Nyankopɔn na wodin hyɛ saa nkwa nwoma no mu saa nkwa nwoma no mu na nnipa ɛte asase so nyinaa yɛatwerɛ wɔ mu din agu Nyankopɔn atwerɛ wɔ mu din agu saa nwoma no mu bɔma yɛnkenkan Philippians 4:3 na mesrɛ wo nso mɛyɔnko konua soafoɔ nokɔfoɔ so ɛma yi mu abia ɛfiri sɛ wɔn na wɔkaa me ho pere asɛmpa no wɔne Clemens enso ne me yɔnko dwumayɛfoɔ a aka a wɔn din hyehyɛ nkwa nwoma no mu enti Twerɛ Kronkron di wɔn danse sɛ nkwa nwoma no yɛ nwoma a enipa din ɛne wɔn mu nnwuma a wɔyɛ ɔyɛ no yɛatwerɛ gu afei bɔma yɛnkɔ Revelation 20:12 na mehunu awufoɔ nketewa ne akɛseɛ sɛ wogyinagyina henwa no anim na wobuebue enwoma mu yɛyɛ nwoma baako pɛ na wobue enwoma foforo bi a ɛyɛ nkwa nwoma no mu na wɔnam nsɛm a wɔtwɛ no enwoma no mu so bubu awufoɔ tɛn sɛdeɛ wɔnwuma teɛ ɛno nti atemmuo no yɛbɛgyina saa nwoma no so na abu nipa tɛn ɛfiri sɛ saa nwoma no mu no ɔbɛrɛ a wobɔ yɛ nyinara yɛatwerɛ gu hɔ saa nkwa nwoma no so ne yɛbɛgyina bu atɛn afei enwoma foforo bɛn so ne yɛbɛbuebue mu ɛde yɛbu nipa a yɛatwerɛ wɔn din ahyɛ nkwa nwoma no mu no atɛn wɔn a yɛatwerɛ wɔn din agu nkwa nwoma no mu no wɔn din wɔ nkwa nwoma no mu nanso yɛsan so abuebue nwoma foforo bi yɛbɛgyina so de abu wɔn mu atɛn ɛwɔ wɔn nnwuma mu yɛnkenkan Romans 2:6 ada Onyankopɔn nam Yesu Kristo so bebu nipa kokoɔ mu ensɛm atɛn sɛdeɛ nsɛmpatere ɛte Atemmuda no ade a yɛbɛgyina so de abu atɛn no yɛ asɛmpa no asɛmpa no kuta nwoma bebree Romanfoɔ nwoma Korintofoɔ nwoma yɛdi kan deɛ tɔsom ne deɛ tɔsom yɛnsa Filipifoɔ nwoma asɛmpa no ne nwoma bebree a obuebue mu no Maakro wɔm Luka Yohane nwoma Mateo nwoma ɛna apam dada no nso ka ho ɛno bɛyɛ atemmuo enyinasoɔ ama nipa wɔtena ase ɛwɔ apam dada no aberɛ so ɛna afei wɔn a wɔte ase ɛso wɔ awieyɛ mmerɛ mu Twerɛ Kronkron mu nsɛm no Twerɛ Kronkron mu nwoma ne nwoma ɔbɛgyina so de abu nipa tɛn sɛ de wɔ n'abrabɔ teɛ Twerɛ Kronkron no ɛyɛ nwoma a ɛyɛ nwoma 66
anase nuru aduoso Twerɛ Kronkron ngoma ne bia yera enti na ada ne 66 books no na Twerɛ Kronkron no so ne yebegina ade abu wo nipa no abrabɔ aten na mo didi ye hye nkwa ngoma ne mu kan John 12:48 the ommu me na wonye mensam no wadi obu no waten asɛm a maka no ɛno ara ne bebu no waten ɛda adi akyire no ebuda ho nsɛm a maka no ɛno ara ne bebu no waten ɛda adi akyire na ɛda atwa to ho no ɛyɛ Nyankopɔn asɛm no ɛno ne yɛde bɛyɛ atemmuo nyina so de wana watwerɛ wɔn din ahyɛ nkwa ngoma nim no ade ebegina so abu wɔ naten na yɛ asɛmpa no ne ebegina so abu aten Onuaba megidi sɛ wate aseɛ wɔsɛ misa foforɔ so no sɛ ade sam ngoma nim no akatua Nyankopɔn bɛma nipa no ɛyɛ akatua bɛn wobɛnya dan kɛseɛ wɔ asase so dan fɛfɛ wɔ asase so no na yɛ Nyankopɔn akatua na yedie ne nkɔsoɔ ɛno nkwa na yɛ Nyankopɔn akatua wɔ nkurɔfoɔ kan Twerɛ Kronkron mo hawo nyinaa no wɔ sɛ wɔn kan sɛ nhyira bedi w'akyi a adeɛ da ba wɔn tirim nyinaa yɛ sika ɛno na wɔbu asɔfoɔ no tirim asɔfoɔ ne kan nhyira pɛ wɔkan yedie wɔkan nkɔsoɔ pɛ ɛyɛ sikasɛm agye sɛ wɔn nkan nhyira ɛwɔ Twerɛ Kronkron so yɛ sika yɛka sɛ nhyira Nyankopɔn bɛkyerɛ obi adwene sɛ sika nko a asase so nneɛma nkanka saa asɔfoɔ no a ɔmo ne nanenam hɔ no ɔsɔfoɔ baako bi wɔ America odi na asafo mɛni mu kan ɔse na yɛdeɛ yɛnni hia ne yɛkɔ soro eti ka kyerɛ wo nua sɛ medeɛ menyɛ ohiani eti da bia na deɛ ahyɛ nipa adwene mu sɛ ɔsɛ medeɛ menni hia da so de hia na bɛkɔ dɛso yɛkan asɛm nkɔsoɔ anaasɛ yiedie anaasɛ nhyira ɛnyɛ aberɛ nyinaa na yɛ sika so obi kan nhyira asɛm fi Twerɛ Kronkron mu pɛ Nyankopɔn ka sɛ bɛsi wo yie na mabɛkɔ yie ama ɔpɛ obiara adwene sɛ yɛ sika ɛnyɛ aberɛ nyinaa na yɛka sɛ nhyira na sɛ yiedie a yɛ sika yɛnkenkan Philippians 3:19 wɔn a wɔn awie yɛ ne wɔsɛe wɔn nyame ne yɛfunu na wɔn anim onyam wɔn ani wɔ mu na asase so nneɛma ho na wɔdwene saa asɔfo yɛ wɔn adwene ne no asase so nneɛma ho na wɔdwene adwene kuta wɔn ane no arente bia Onuaba olemos saa adwene no ebia ba awura mu nta wo bisa akatua bɛn ana nipa benya Lazarus enya akatua Lazarus nya ye no na nya akatua ya asase so nhyira yɛnkenkan Onuabarima Daniel kenkan Revelation 22:12 share the rebantantem na mekuta makatua merebama obiara sɛdeɛ na dwumati Awurade Yesu Kristo sɛ hwɛ merebantantem ofiri soro na ɛba wahyɛ bɔ sɛ wɔbɛba na makatua kura me nti akatua no nya asase so deɛ ebibi efiri soro merebantem mekura makatua merebama obiara sɛdeɛ na dwumati na so na asɔfoɔ somadi kanfoɔ hawa wɔ hɔ ne sɛ ɔmonya te asɛm akatua nhyira yedie pɛ aberɛ nyina na ɔmo dwene sika aberɛ nyina na yɛdwene honam fa mu nneɔma ho ade nkyerɛ ɔma yɛnkenkan Romans 16:17 so anuanom metumafo sɛ monkare wɔn a wɔde mpaapae mu ba na wɔto suntidua de sɛn kyerɛkyerɛ mo sua no na montwe mo ho mfiri wɔn ho 18 na wɔn a wɔte saa no nsom yɛ n'Awurade Yesu Kristo na mmom wɔsom wɔn ara yɛfunu na wɔde tɛkyerɛma dɛ ne adɔkɔdɔkɔsɛm daadaa wɔn a wɔnim bɔne no akoma wɔn nsom yɛ n'Awurade Yesu Kristo na mmom wɔsom wɔn ara yɛfunu yɛne adwene ekuta wɔn na
akatua no nye asase so akatua akatua ehyire twato Onyankopɔn de bɛma ne nkoa no anya asase so de baba yenkenkan 1 Corinthians 2 verse 9 na emom said de watwere se de ani hunu ye na aso enteye na emma wonipa akoma mu dane nneɔma Onyankopɔn asiesia ma wɔn a wɔdɔ no. Amen. Nneɔma aniwa hunu ye na aso enteye na emma enipa akoma mu da ya nneɔma Onyankopɔn asiesia ma wɔn a wɔdɔ no. Begede se anoyie nko abɛme nsɛmmisa a wobisa Onuaba Onyankopɔn nhyira. Actually, I was not equating the reward with earthly rewards. What I have Na is that akatua meka ho asɛm no anya asase so nko so de na meka. Na sɛ wokɔ osoro a according to the works that enyuma a woyɔɔyɛ ɔbra a yɛbɔɔ na asase so ɛno so akatua na yɛbɛnya. crown, we will have brighter halos over our head. Yɛtiri no yɛde sika kɔkɔɔ no dɛnkyɛmbɔ bɛduradura yɛn ana ɔsoro ahemma ho yɛbɛsisi dan ama yɛwɔ hɔ ana. Friend, that even on the squatters Nti na me ne madamfo bi edi ho nkɔmmɔ sɛ yɛsoro baabi kora no a yɛpɛ ne saa so nti na yɛsere nti wɔka sɛ from Brother Soriano, is there such mabisa Onuabarima Soriano what I have told you as I have said. Yes, certainly, Sister Luz ulit. ane Onuaba Roslyn You are thinking about a mansion, ade a wɔdwene ho wɔn sɛ ɛdan kora wɔ soro no honor, and animonyam life. na ayɛ yie May God bless you. yɛboro no nyinaa so yɛ dan nkwa God bless you, Brother Eli. Onyankopɔn nhyira wo. At punta po tayo ng Saipan. Connected po ang Saipan with Brother Efren Baking. Go ahead, Saipan, please. Ngayon po ay magtatanong ang na mama yɛnkɔ Saipan ɔhɔhoɔ a wɔ ha yi no taong gulang Onuabarima Benliwa Pentecostal. ɔpɛ sɛ obisa ne nsɛm sɛ wadi mfeɛ aduɔson ɔwɔ Pentecost ɔkɔ Pentecost asafo. Ano po ba ang Brother Eli masɛmmisa ne sɛ isang tao mapapit ng mamatay? Kasi po na-experience na ko itong buhay ko. onipa a wabɛn owuo Po. Ngayon, ang sɛnkyerɛnne ne sɛn kung ano ang ɛwere sɛ Kapatid, wala pong palatandaan. ɛpɛ sɛ mehunu saa nsɛnkyerɛnne yi. Meron nga nakakoma na isang Onipa bi a wabɛn ne wu deɛ na ɛkyɛ sɛ nipa bi abɛn ne wu. hindi na nakakakilos pero buhay Onua ebinom mpo kɔkɔɔ ma bɛyɛ afei so mu nwuiɛ. dos. Ado nti yɛni nsɛnkyerɛnne bi a ɛkyerɛ sɛ nipa wei ba abɛwu anaasɛ ne wuo nsɛnkyerɛnne nie. Yɛni nsɛnkyerɛnne kɔ pɔte yɛn kenkan Ecclesiastes 9:2. Asɛnkafoɔ nwoma ti nkron nkyɛmu mmienu. Adeɛ nyinaa ba ateasefoɔ nyinaa so pɛ. Nkrabea korɔ na ɛda hɔ ma ɔteneneeni ne ɔbɔnefoɔ. Deɛ ne ho teɛ ne deɛ ne ho nteɛ. Deɛ ɔbɔ afɔdeɛ ne deɛ ɔmmɔ afɔdeɛ. Wɔde papa te sɛ wɔde bɔneyɛni. Deɛ ɔka ntam te sɛ deɛ osuro ntam ka. Malinis, marumi. Nti papa ne bɔne nyinaa. Ɛba nipa nyinaa so pɛ. Ɛba wɔn a wɔn ho teɛ ne wɔn a wɔn ho nteɛ nyinaa. Ɛkyerɛ ade korɔ tɛ ɛde emu ɛse. Ade nyinaa ba nipa nyinaa so pɛ. Yɛwɔ nkrabea korɔ ɛna ɛda hɔ ma ɔteneneeni ne ɔde bɔneyɛni. Deɛ ba adeɛ a yɛnkenkan Ecclesiastes 9:12. Ɛno so wɔ nipa inim ne berɛ sɛ mpataa a wɔyi wɔn asawbɔne mu ne ɛnoma a wɔyi wɔn fidie mu no saa ara na wɔyi nipa ɛma bra bɔne a ato wɔn mpofiri mu no mu. Pagkabiglang nahuhulog sa kanila. Minsan ang kamatayan po kapatid ay bigla. Hindi Atada anuanom owuo parang something ɛba mpofiri mu ade a wɔnwene ho na to nipa. masasabi lang natin Ade a w'ani na malapit nang mamatay ang tao ato nipa ade bɛtumi aka ne sɛ talagang hindi nagagaling. ɔkasa bi a ɔpɛ sɛnkyerɛnne kɔ pɔte ɛkyerɛ sɛ nipa bi abɛn ne wu a 5 taon ebi a na nipa no wɔ yadeɛ bi na buhay mo. ana ebi ɔwɔ asikyire yareɛ. AIDS, 7 taon ang pinakamatagal na buhay mo.
Na Pag may hepatitis B ka, depending on the condition and the sabi o hepatitis B a anase owo tibia bi o ni pedua mu ato chema ebi betumi akase bia wonche obedi mfie du anase bia mfie sudo sei na obewu leso sa wo ka se ochina obewu anase adekye obewu a untumi nka oma yankenkan the busa metie de nu nso ntumo ba ko Proverbs 27 verse 1 emfa wochina enhoa wo ho na wonnim de eda no de beba adonti aye dachi a ochina ye dachi e ben ye mpa ye ochina da so Twerɛ Kronkron no se mfa wochina enhoa wo ho na wonnim de eda no de beba wonnim yenim menim wonipa bi menyonko bi maame me classmate bi maame na bekunu won mu fie abese ye no mo nyina tefa ako na me bisa me classmate ne se wo maame ye de de asan wa so kane ya sisi oso oye aduane onwa fish aye anyumere ato ho na ade achi a obenu amo ne ye de edi na o maame ye abomu fish abomu esi ade anche no aduane a woye ne wanya bi ani ade achi no wawu saa na nipa enkwate na ye binum keka se da wo bewu no amu tenka na obi ka kire wo so ba be wunya no kore ochina mpo wa mu nim de besi china ebi kura ba ka se ochina mewu su china wu na ote yase aye obi ahye no ho akomfo na ano siya na sumakit yung tiyan niya nagpapapalag sa sakit ng tiyan nahulog doon sa kangkungan nakainom nung da abra ahoma ne se no kone dua na wasan so ni buiwa ngu nagpapakamatay na yun ano ana obi nso anum aye adurbone onuma adurbone no na wapae no wato nsuo ni mu no nsuo fra na seye aduro ne seye no figuye wangu enti se ka sa de beto woni pa bi aye de kode kopote beto wa unim nso minim Onyankopɔn ne nim de beto nipa ne bo so bi ka se ya won senkyerene bi wo no ma kyese nipa we ba bewu a senkyerene bi ni wo senya yade na ebo wa na se bi a wa ben yade bi na abo ma wojo ho anyi a kuntumi nka se wonim senkyerene be ma obi ewu ya nko ba be foforo ya wo Onuabarima bi wa ha ya o ya Catholic ni awo dumadami po kayo sa Laog City brother El manager won na maaring inisip ng iba na duni isa sa palatandaan ng tunay aye watumpon ebia na foforo bisa se aye nokura safo no wamompuntuo ye se omobedo so betumi akyerɛkyerɛ mu akyerɛ me te asɔre afiri Nyankopɔn na kyerɛ se omoye bibire ana yankenkan Daniel 8:14 na waka kyerɛ me se abeko akosi anwumere ne anɔpa empinu ahasa ansana waye kronkron bia hoyi Israel fo aberɛ so no emfiempim afiempinu ahasa 2300 years actually ansana Israel ho ba be kronkron awiane anadwo ay nagulat ako sabi ko ano ba naman yan kameno fo akyerɛkyerɛ mu se aye wosoro kronkron bia ho no ne ye beteye mebiza osofo ne se na osoro ahema mu na ho ye kronkron no afi ne ye kwa akwate ho 2300 years na osoro no fi be na wo anya osoro ahema mu de ne ye ka yankenka na di semetia de du ba kuntwem adu no nson Revelation 21:27 na de hunu biara ne de waye chiwade ne na wodi atoro renhye ne mukura je wona watwere wodi ahye adwama no enkwa enwoma no mu no osoro ahema mu won ma de fi biara nko entime emmase aye adefia na sa chiwade be hye ne wosoro na SDF aba abeka se sa mfie mpinu sano ya de bete wosoro ahema mu nya nokore aye
2,300 and free Shiano. Abana ye, who yasi a kind of Sana no atwam abana ye for say. Asasi so Kronron biano. Get down with the abra. 70 linggo ang ipinasya Daking kabra ya da sa Kronron biano di. Osro den wedi na sa no me nyina Daniel 9:24. Wahye mfie adioson ahodoɔ nson wɔ woman na ne wukuro kronkron no ho sɛ wonwie emrato na wɔma bɔne nwie du na wɔmpata amumuyɛ na wɔmfa daate ne amra na wɔnso mo na akudie beduru wiase saa aberɛ no akyire no wɔbɛtwa deɛ wɔsra no atwene a ɛrenka no hwee na aberɛmpɔn a ɔbɛba no nam ma no bɛsɛe kuro no ne kronkronbea no na nawie yɛbɛyɛ nhyiramsuo mu na akodie bɛduru awieyɛ amanfoyɛ a wɔhyɛ pintin no afeote ne Paulo awo emwaye bi fa asase so kronkron bia ho ye kenkan ngayon ang unang tipan ye kenkan Daniel 9:6 ng pagsamba sa Diyos Nafi kaniya pam no enso ang santuaryo ng Hebrews 9:1 Nafi kaniya pam no enso wo osom ho enhyehyeye ne wiase ha kronkron bia de efise wosi entomadan bia wakamu kaniya dua ne epono ne paano a egusuwo wo mu a wofra no kronkron bia sinasabi si Apostol Pablo diyan din sa Hebreo na asase so kronkron bia ne no sango makro yi aremu awotene Paulo kan say ipinakikilala ng Espiritu Santo na hindi pa naihahayag ang Obayan kenkan Hebrews 9:8 emu na honhom kronkron kyerɛ yɛn pefe se abra wonya enyi kwan a ɛdekɔ kronkron mu no adie nkyerɛ yɛ no Antomadan dikan no da so si hɔ. Entomadan bɛɛ, entomadan na ɛwɔ asase so no da so si hɔ. Na kronkron bia no, na yɛnya na no wadi. Kyerɛ sɛ, wɔ soro, Hebrew kasa mu no sɛ, Kristo, wanhyɛ ne kronkron bia wɔ asase so, na mmom ɔsoro kronkron bia. Yankin kan Hebrews 8:1 na ensama yarika imu titire nie ye was saa osofo pani a wakotena tumi kase ahenwa no nifa osoro ministro sa santuario at sa tunay na tabernaklo kronkron bia ne no kurento madan ya Awurade no ara na anya woni papam ye no mu sofo Ante yawo kronkron bia wo soro Paul say yawo sofo pani bi awo kronkron bia no kurento madan ya Awurade no ara asie na anya nipa de ante bra asase so kronkron bia wo ho no mo no asoro kronkron bia no na anya na no adi na so bra asase so kronkron bia ewo Israel ya say no sa langit at yun ay sa pamamagitan ng ating Panginoon. Ay betumi akọ kronkron bia mapaye no kre no keda no wadi. Na ye na Awurade Yesu Kristo so na ye kyerɛ osoro kronkron bia no wɔ Hebrew ngoma no mu. Santuario sa langit sa 6 ng Hebreo. Upang sa dalawang bagay na di mababago. Kakyerɛ ye okwan ye fa so kɔ osoro kronkron bia mama yɛn kenkan Hebrews 6:18 na yafa na mamienu ensakyera akyerɛ sɛ Onyankopɔn inni atoro wɔ biribiara mu no so anya arɛhyɛmu a emu yɛ den na yɛna yɛdwane na yɛnyamu anidasoɔ ɛno na yɛwɔ sɛ ɔkra sɛkyɛ a ɛnteɛ na yɛtim hɔ a
ɛhyɛ ne mu kɔ deɛ ɛwɔ ntomadan mu deɛ wɔkannifoɔ bi hyɛne hɔ maa yɛn no ɔno ne Yesu a wayɛ Melkisedek kwan so daa sɔfo panin. Ahonom na Awurade Yesu Kristo hyɛneyɛ. Yɛn sɔfo panin deɛ ɔkannifoɔ bi hyɛne hɔ maa yɛn no ɔno ne Yesu Kristo. Enti Kronron bia na Awurade Yesu Kristo hyɛne yɛn nya asase so deɛ megye sɛ wate aseɛ. Kronron bia wɔ asase so no awadifoɔ Daniel kaeɛ no ɛyɛ 2,300 days akyire no yɛbɛte Kronron bia no ho na yɛn ne Kronron bia wɔ asase so ɛnyɛ ɔsoro deɛ awesɛ wɔsoro na ho hia so bɛte Kronron bia no biara ho awesɛ fi ne hɔ na wɔkɔ akɔhoro hɔ na mfie mpinu ahasa akyire no ama yɛasɛe asase so Kronron bia no wɔsɛe no mfirinhyia aduɔson Awurade wu akyire Awurade ansa na ɔbɛfra kɔ so no wɔkaa sɛ ɔko bɛba Yerusalem na mfirinhyia aduɔson Awurade wu akyire Roman asraafoɔ kɔ Yerusalem kɔsɛe saa Kronron bia no sɛdeɛ odiyifoɔ Daniel nwoma no mu nkɔmhyɛ no tie ne baa mu sɛ yɛbɛsɛe kuro Kronron no sɛdeɛ odiyifoɔ Daniel hyɛ ho nkɔm. Mama yɛnsa mmɔ so bio Onuabarima Daniel. Hebrews 9:8 emu na honhom Kronron kyerɛ yɛn pefee sɛ ɛberɛ a wɔnya enyi kwan a ɛde kɔ Kronron mu no adi nkyerɛ yɛn no na ntomadan adi kan no da so si hɔ. Ntomadan adi kan da so no si hɔ na ɛwɔ asase so na ɛberɛ a wɔyi sii hɔ sɛ ɛnsɛe no ɛbaeɛ asa na yɛtumi yɛkɔ Kronron bia ɛwɔ ɔsoro Kronron bia nyɛ nipa na asie na Onyankopɔn na asie no ɛnam Kristo so ma yɛhuni yɛn ware bɛgyede sɛ anyɛ hwe wanya adwene bi afa wanoyie no ana wasɛmmisa no yɛnkɔ albae ɛne Onuabarima Roland Antonio ane brother Daniel ne brother Elias danka Nyankopɔn Onuabarima Jose Antonio nso bɛbisa ne nsɛmmisa what is 73 years of Legazpi City? Basɛmmisa ne sei ne teɛ nsɔre bebree wɔ wiase no ana gyidie ne asomukua ahodoɔ wɔ wiase no na edi ahim wɔ yɛmmere mu no nti brother Eli yɛbɛyɛ ne atumi anya ahotɔsoɔ ɛne yɛawerɛhyɛ mu sɛ yɛbɛsi dɛ ne atumi anya ahotɔsoɔ anaasɛ yɛbɛsi dɛ ne ahunu sɛ deɛ na yɛsua no ana nsɔre a yɛpɛ sɛ yɛkoro no nsɔre a yɛadwene sɛ yɛbɛkɔ bii no ɛkyerɛkyerɛ ne nkwagyeɛ kwan anaa nsɛmmisa no nyinaa ne no onua sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi ɛyɛ anya ahotɔsoɔ wɔ abrabɔte bea nyinaa mu no awɔ sɛ wonya biribi mu ahotɔsoɔ sɛ wode wo ho ahyɛm na sɛ wokɔware na wɔbaa no ɔnɔwo a wokɔware no anyɛ sisi no wasisi ɛna wɔba no nso wotete wo ba a wohwɛ anim sɛ wɔma no nteteyɛ pa na adeɛ a wode ma no no ana nteteyɛ a wode ma no no ɛyɛ nteteyɛ pa nti sɛ nteteyɛ a wode ma wɔba no woanyɛ mu ahotɔsoɔ a ɛbɛwie akyire no na wabɔ ka agu saa nso no wokɔ dwom no akɔtɔ atosodeɛ anaasɛ aduaba bi a woto wo bo ase mpo yiyi mu na wankwa nkɔyi de aporo nti obiara hwɛ anim sɛ deɛ wɔfa na yɛ papa wɔnyɛ mu ahotɔsoɔ yie nti ɛba yɛ nkwagye mu nso a mɔma yɛnya ahotɔsoɔ ɛwɔ nkwagye asɛm no mu hwɛ anim sɛ Nyankopɔn asɛm no ɛnyɛ deɛ yɛfrɛfrɛ mu wɔ
nti Nyankopɔn asɛm a wɔde bɛyɛ adwuma na wɔsɛ yɛ de wɔtwɛ no wɔ Twerɛ Kronkron ma yɛn kenkan. First Corinthians 4:6. Na anuanom munti abɛde yɛ asɛm yi mɛto me ne Apollo ho mɛkyerɛ mo na moasua yɛ ne sɛ wɔrenwene ntena deɛ wɔtwerɛ no na mo bi ahoahoa ne ho ne wɔ bi ani asie. Ayon, matuto kayo ang wika, huwag magsihigit sa mga bagay na nasusulat. Dapat ang matutunan mo Wobɛsua sɛ wɔnwene ntena deɛ wɔtwerɛ no. walang bawas, walang dagdag kahit Asɛmpa 26 a ɛwɔ sɛ wosua ne yɛ deɛ wɔtwerɛ no biribiara ntra. Ɔma yɛn kenkan Jeremiah 22:16. Sɛ Awurade sie nie, kogyina Awurade fie abɔnwa mu, na Yuda nkura wɔba Awurade fie asɔre no nyinaa. Ka nsɛm a mehyɛ wo sɛ ka kyerɛ wɔn nyinaa no gu wɔn so, enyim wasɛm biara. bawasan kahit isang salita. Sabi ng Biblia, no? Pwede ba naman dagdagan kahit isa lang? Ɛyɛ akyiwadeɛ. Sɛ Nyankopɔn asɛm no wobɛyi asɛm baako pɛ mpo afiri mu. Na afei wode bi ka ho nso ɛwɔ ho kwan sɛ de bi ka ho anaa. Yɛn kenkan Proverbs 30:5. Ɛmfa biribi nka ne nsɛm ho, na wanka w'anim na wahunu wo sɛ wɔtorofo wɔ Nyankopɔn n'asɛm nyinaa ho te. Ɛmfa biribi nka ne nsɛm ho, na wanka w'anim na wahunu wo sɛ ɔtorofo. Nti Nyankopɔn asɛm na ni kwan sɛ yɛte so. Ana yɛde bi hyɛ mu asɛm baako pɛ kora womfa bi nka ho. Yesu Kristo mpo asen aka ne pɛmpɛm. Ɔse ɛyɛ nsinsaneyɛ baako mpo. Nsinsaneyɛ baako mpo. Ɛni kwan sɛ ɛyɛ yɛhunu no wɔ Nyankopɔn asɛm. Yɛyi firi Nyankopɔn asɛm ana yɛde bi ka ho. Matthew 5:18. Na nokora mesɛ mo sɛ wɔsoro ne asase nya twam yi atwerɛdeɛ ketewa biako ana sinsaneyɛ baako mpo remfiri mmara no mu ntwamu gye sɛ ne nyina ba mu ansa nti Nyankopɔn asɛm no atwerɛdeɛ na sinsaneyɛ biako mpo ɛni kwan sɛ yɛyi bi firi Nyankopɔn asɛm. Abɛde na watumi anya wɔn nkwagye mu ahotosoɔ sɛ baabi a menam yi yɛde nkwagye bɛbrɛ me bɛde na wahunu. 1 Corinthians 15:1. Ɛne anom afei mɛrɛma mo ahunu asɛmpa a mekaa mo na mo gye yɛ enso na mo gyina mu enso. Verse 2. Na afei wɔnam so gye mo nkwa no sɛ muso mo den sɛdeɛ mekaa mo asɛmpa no a anyɛ saa deɛ na mo agye adi kwa. Kailangan maingatan mo eksakto yung salita, matupad mo yung salita ng Diyos. Ɛyɛ ade a wobɛhia Sigurado yun eh. sɛ Ano yun eh, walang nsɛm no wɔde bɛyɛ adwuma na woanya nkwa. ibig sabihin no. Yɛyɛ ahotosoɔ. Walang kaduda-duda. Basahin natin Yɛsɛ yɛ asɛm ahotosoɔ wɔ mu. Ahotososɛm ntanta biara ni mu. Yɛyɛ Nyankopɔn ne nsɛm. Yɛn kenkan 2 Peter 1:19. Nanso yɛwɔ adiifoɔ asɛm a gyina hɔ pintii kyɛne saa. Nti wogye asɛm bi na sɛ ahotosoɔ ni mu a ɛyɛ ade bu hia sɛ ade a wogyidie ne yɛ Nyankopɔn asɛm. Bom sɛ wogye purgatory di a ɛnni Twerɛ Kronkron no mu. Nyankopɔn asɛm nkasa mfa purgatory ho. Limbo biara ni hɔ. Rosary biara ni Twerɛ Kronkron. Megyiri sɛ Romanfoɔ no bu mfu. That's when Twerɛ Kronkron mu nanso ɛnɛ ɛmmerɛ. Sɛ deɛ yɛsua na ɛwɔ Twerɛ Kronkron anaasɛ ni mu no ɛmmerɛ. Sɛ ɔsɔfo bi de nkyerɛkyerɛ bi ba ɛmmerɛ. No ano sɛ wɔhwehwɛ wɔ Twerɛ Kronkron a wɔbɛhunu. Onuabarima Eli yɛwɔ purgatory wɔ Nyankopɔn asɛm mu. Na Nyankopɔn asɛm deɛ ɛpɛ yɛmfa bi nka ho nyi bi mfiri mu. Yɛmmisa Twerɛ Kronkron sɛ purgatory ana purgatory. Ɔmo sɛ nkwala ya ma wo mu eso mu kodi bonsam gyam no wasoro mfimfini yɛmmisa Twerɛ Kronkron sɛ saa asɛm purgatory anaasɛ purgatory na bi wɔ Twerɛ Kronkron mu ana atwerɛdeɛ baako na sinsanneɛ baako mpo ni mu efiri adiisɛm kɔpem efiri Genesis kɔpem adiisɛm ngoma mu Catholic fo ankasa Twerɛ Kronkron mu mpo bi nim ɔma yɛhwehwɛ rosary wɔ Twerɛ Kronkron mu ana yɛhwehwɛ asɛm rosary efiri Catholic fo ankasa Bible mu ɛwɔ computer no so Twerɛ Kronkron mu nsinsan so nie free Genesis kopma di isem ye hunu atwerɛdeɛ baako na nsinsaneɛ baako mpo ɛyɛ rosary ɛwɔ Roman fo
Twerɛ Kronkron mu. Na limbo nso every Roman Catholic fo ngoma mu. Ya won kyerɛkyerɛ bi saa sɛ ya obribia ya fa ne limbo wɔ Twerɛ Kronkron mu. Ya misa Roman Catholic fo no ankasa ngoma. Ɔmo Twerɛ Kronkron. Every Genesis kapma di se matwerɛde ya ba akwa na nsinsane ya ba akompo ni mu. Maguno Awurade sɛ ɛmfa biribi nka ne nsɛm ho. Ante na asɛm so nyi bi mfiri mu. Enti nkyerɛkyerɛ wɔ sɛ wogidie. Nyankopɔn asɛm a wɔ sɛ wode yɛ adwuma ne yɛ de ya twere. Awe sɛ binom de nsɛm akeka Twerɛ Kronkron wontumi mpo nkan emfiri twerɛ nsɛm no mu baabi ara. Na ya wɔ nsɔre bebree a wɔbɛbɔ mutim do ɔmo nkyerɛkyerɛ aba. Awe sɛ Bakro 7:7. Na wɔsɔre me kwa na wɔkyerɛkyerɛ nsɛm a nipa hyehyɛ. Abasa na wosum bɛyɛ kwa, wahofama bɛyɛ kwa, wonyamesom bɛyɛ kwa. Awe sɛ ne wo gidie. Ya wo de ayɛ wo gidie no yɛ nipa nkyerɛkyerɛ. Ɛnni Twerɛ Kronkron mu. Na afei adan na wɔse yɛmmɔ nkwala asuo. Aberɛ a mmɔfra ɛbɛkɔ wɔ soro. Ɛwo hia sɛ bɛbɔ nkwala asuo. Ɛnɛ ɔmo bɔbɔsia na ɔmatumi anya sika mpo asiesie suba ma wɔn ma. Nkwala ɛbɛkɔ wɔ soro ɛwɛsɛ ɔmo yɛ wɔ soro temamufoɔ. Bama yɛn kenkan Matthew 19:14. Na Yesu kan sɛ ɔma mmɔfra ne kwan abuisi wɔn menkyɛ ba kwan. Na yɛn mu sɛ yi na wɔ soro ahenni no yɛ wɔn deɛ wɔkasa mo nya mmɔfra mmra na mɛma wɔn asu. Wɔkasa mo ma mmɔfra ne kwan wɔn mmra menkyɛ mɛma wɔn asu ana. Ɔsi yɛn mu sɛ yi na wɔ soro ahenni no yɛ wɔn deɛ firi sɛ mmɔfra no bɔne ni wɔn mo ho. Akola bi ewu a ɔkɔ wɔ soro ahemma mu prɛko pɛ. Ewu nyia so bɛbu no ɔbɛbɔ kɔkɔ bɔ n'asu. Bɔne biara ni wɔn ho abɔfra no. Ɔne na wofo bɔne ni hweyɔ ɛnɛ ɔmo se yɛ wɔ bɔne bi a yɛde wo. Ɛwɔ Twerɛ Kronkron sɛ yɛde bɔne wo. Ɔmo se yɛ wɔ yɛn to bɔne mu nti yɛn nananom bɔne da yɛ so. Nyɛ no korɛ Ezekiel 18:20. Ɔkra wa yɛ bɔne no wɔn no obɛwuo. Ɔbare nsoa na agya mu yobi. Na agya nso rensoa ne ba mu yobi. Ɔtene ne bɛtena ne so. Na ɔbɔnefo abɔnefo sɛm bɛtena ne so. Bɔne yɛmfa ngo. Obi ani wa yɛwo no a ɔmaame bɔne wadie no ɔde yɛwo no ɔde ba wiase. Bɔne a ɔmaame bɛdi na akora ne nibi. Anuanom de Nyankopɔn aka na yɛmfa nyɛ adwuma. Ɛno na yɛmfa yɛn ho nto so. Na yɛtumi di ho adanse. Hanapin po natin ang salitang Ayɛ Jene ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu ana. Yɛhwɛ Jene. Apam dada no mu efiri ayɛ Genesis kɔpem Revelation yɛhunu twerɛ nsɛm baako. Yɛhunu asɛm baako. Hwɛ o Jene kura wɔ Twerɛ Kronkron na rosary ni mu. Sampa sɛ Awurade na ɛde saa mmara ne baayɛ a. Ade na Jene wɔ mu na rosary deɛ ni mu. Yɛhwɛ Catholicfoɔ Twerɛ Kronkron sɛ bɛhunu Jene wɔ mu a. Afiri adisɛm. Afiri Genesis kɔpem adisɛm mu yɛhunu atwerɛdeɛ baako. Yɛnkenka twerɛ nsɛm no. Baabi a Jene yɛatwerɛ no Twerɛ Kronkron yɛhwɛ. Twerɛ Kronkron mfa ne yɛatwerɛ Jene din atoɔ. Numbers 11:5. Numeri ngoma ti du baako nkyɛmu num. Yɛkae isumnam a yɛdi no Misrim kwa ne ɛferɛ anamuna pan Jene ne anyo no. Jene garlic anase anyo mpo wɔ Twerɛ Kronkron mu. Garlic mpo wɔ Bible. Ga rosary ne yɛ papa efi Nyankopɔn ade ne no nko ade yɛ ntwere. Ɛnyɛ no korɛ. Dane sɛ mfiri Nyankopɔn te sɛ limbo ne purgatory nkyerɛkyerɛ Roman Catholic foɔ kyerɛkyerɛ nkyɛ wɔbɔ nkwala asuo no. Ɛne Twerɛ Kronkron mu baabiara. Ka wɔsɛ wode wo didie gyina Nyankopɔn asɛm so pɛpɛpɛ ne kwa sɛ bi ka wo bere bi firi mu. Ɛnte so mfa bi nka ho. Bɛnkye akɔma wo. Onuabarima Antonio. Brother Daniel. Kada wase yɛfiri a yɛkɔ Araneta Coliseum. Ana Brother Daniel yɛbi a yɛha no na hɔ wɔ ha yi no. Wadi 89 years ɔyɛ Catholic ne wɔ Free Kabuyo Laguna. Brother Romeo Cruz. Magandang gabi sa inyong lahat.
Brother Romeo ni Benchia koma mo nyina me kromfo Philippianfo na wana free nkura ahodoɔ so na yɛhwɛ ya bakɔsɛm mu a agya no ɛyɛ afiri soro aba bɛhyɛ nipa ho na mudua mu na wɔsɛ me ne m'agya yɛ baako ɔsɛ mesi masafo ɔsɛ ka sɛ mesi masafo kasalukuyang nagpupulong o nagsasama-sama ang mga apostoles sa magyansabi abro asomafo no hyia mu no nasasaraduhan. baabi a toto dan mu no Ang tanong, sino ang nagsasalita? asomafo no hyia no ya toto pono nyinaa mu Ako at ang Ama ay isa. Ako ay magtatayo ng ɛyɛ yɛka sɛ at ng ɛne agya no yɛ baako mesi masafo salat niya ang kanyang figura na salat. At nang siya'y umakyat, ganon din ang figura. Ano ang nagsalita? ano wɔ Yesu Kristo nyane firi awufo ma Yesu ne nipadua mu O ɛdan no yɛ atotom na so tumi bɔ wura dan no mu isa pa, kung maaari, ɛnti Yesu Kristo no ɔde ne ho ɔnyane firi awufo de ne ho kyerɛ asomafo no ho ana na ɛkasa ɔyɛ nipa na sɛ na ɔyɛ honhom na ɔba asomafo no mu aberɛ wɔnyane firi awufo mu isang araw o isang buong magdamag. Yun lamang da bɛyɛ na ɛhyɛ ase anadwo mu nyinaa na sɛ na Eli. da mu nyinaa yɛnom ne me nsɛmmisa brother Eli meda wo ase Salamat din po kapatid sa inyong pagdalo. Pagpalain kayo ng Panginoon. Onuabarima yɛda wo ase sɛ wo nso waba bie Nyankopɔn hyira wo Nagsisimula sa Onuabarima Romeo gabi. deɛ di kan no Meaning ng Biblia, ang araw po o a day. Twerɛ Kronkron no akwan so no adekyeɛ hyɛ ase firi anwummerɛ Basahin natin ang Genesis Kapitulo yɛnkenkan Genesis 5. At tinawag ng Diyos ang liwanag na Genesis 1 verse 5 niya ang kadiliman na gabi. na wɔfrɛ ha no sɛ At adekyeɛ ang unang araw. na esum no adesaeɛ na adeɛ san na adeɛ kye da a ɛdi kan ne no Genesis 1 verse 5 nti Twerɛ Kronkron no akwan so no Panibagong araw. Hindi kagaya adesaeɛ ne da a ɛdi kan isang araw, alas 12 ng sɛ owia kɔtɔ a ɛyɛ da foforɔ Hudyo po sa reckoning ɛnte sɛ yɛ mmerɛ mu no anaasɛ baabi a yɛwɔ no ɛyɛ adekyeɛ hyɛ aseɛ firi anadwo 12 o'clock na sɛ Yudafoɔ mu deɛ ɛbɔ anwummerɛ no nsia a ɛyɛ da foforɔ ma wɔn ɛyɛ adekyeɛ foforɔ Kaya ang sabi sa Biblia, nagkahapon te sɛ owia kɔtɔ a ang unang araw. ɛyɛ da baako awieyɛ da foforɔ ase firi saa da teɛ wɔ Twerɛ Kronkron no mu Sino yung nagsabi? na adeɛ kye na adeɛ san da a ɛdi kan ne no Ang Panginoon Kristo afei wɔasɛmmisa no sɛ hwan na ɛrekasa yi na dating Awurade Yesu Kristo wɔdaa ne ho adi wɔ honam fam Nyankopɔn ba no kane na ɔwɔ agya no kokum nanganak ang Diyos mismo na ang Ama. agya Nyankopɔn na ɛwoo no ɛyɛ agya Nyankopɔn no ankasa mu na ɔwoo no yɛnkenkan Psalms 2:7 Sinabi ng Panginoon sa akin, na mɛka no deɛ Awurade ahyɛ no Awurade asɛm sɛ me ba ne wo ɛnnɛ na mawowo Ang nanganak ang Panginoon Diyos mismo. Bakit niya ipinanganak? 1:10 ɔwoo ne ba no walang tao agya Nyankopɔn no amu no wɔwoo no sa Diyos ang bugtong na anak ade nti no wɔwoo no sɛ obi hunu wɔ Nyankopɔn pɛ no na ang ɔba a ɔwoo no korɔ no a wɔtwerɛ agya no kokum no ɔno na wayi no adi akyerɛ pupunan. Pero mula sa sinapupunan, na ne ba no ipinanganak siya ng a Ama. wɔtwerɛ ne kokum no na ɔbɛtumi aka Dati siyang bahagi ng Diyos Ama, binigyan siya ng kanyang sariling na wɔka agya Nyankopɔn ho ipinanganak siya. kasi yɛmaa no ɔno ara ne tebea Si Adan, nang gawin ng Diyos, Adan lang. sɛdeɛ ɛbɛyɛ a onua wobɛte aseɛ no Tadyang ginawa niyan si Eva. Adam ɔno nkutoo na yɛbɔɔ no Ni Adan, ɛnso Onyankopɔn ɛfa mpadeɛ firi Adam mu de bɔ Hawa berɛ no nti Eve ofiri Adam mu
Genesis 2:22. Na Awurade Nyankopɔn de mpade a oyi firi onipa no mu no yɛ ɔbaa na ɔde no brɛɛ no. Na Adam kaa sɛ, ampa ara me nnompe mu dompe na me honam nie. Oyi ne wɔbɛfrɛ no wɔbaa ɛfiri sɛ ɔbarima mu na woyi no firiɛ nti ɔbaa no Adam mu na ofiri baeɛ. Ɛna Nyankopɔn ba no ofiri agya no kokum. Agya na wo no. Hebrews 1:5. Mama yɛnkenkan. Na ɔbɔfo mu hwan na waka akyerɛ no pɛ ne sɛ meba ne wo mɛ na ma wo wo nnɛ na bio mɛyɛ no wagya na wɔno nso wayɛ me ɔba. Ikaw ay aking ipinanganak ngayon, ang sabi ng ama sa kanya. Ɔsɛ me na ma wo wo nnɛ. Yɛrɛ deɛ agya no ka kyerɛ no. Sa anak. Basahin po natin ang 17 Dabɛn ng Juan. na yɛnsiiɛ. Dabɛn na yɛwo Onyankopɔn agya no wo ɔno ankasa ne ba. John 17:5. Na afei agya fɛ nimonyam a mewɔ na wɔ nkyɛn ansa na wɔbɔɔ wiase no hyɛ me wɔ ara wɔ nkyɛn. Nti na ɔwɔ nimonyam dada ansa na ɛyɛ ewiase no ɛba. Kristo nyɛ nipa dasani. Ɛresansa kora ne bɛbɔ asase na agya Nyankopɔn awɔ ne ba dada. Ɔse agya fɛ nimonyam animonyam a mewɔ na wɔ nkyɛn ansa na wɔhyɛ wiase aseɛ. Ana afei agya fɛ animonyam a mewɔ na wɔ nkyɛn ansa na wɔbɔɔ wiase no hyɛ me wɔ ara wɔ nkyɛn. Nti ansa na bɛbɔ wiase wɔnya animonyam ɛfiri agya no nkyɛn. Na Awurade Yesu Kristo nya n'animonyam firi agya no nkyɛn. Na saa animonyam no yɛ animonyam bɛn? Yɛnkenka Hebrews 5:5. Saa ara nso na Kristo anhyɛ ne ho animonyam sɛ ɔbɛyɛ wɔsɔfo panin, na mmom deɛ wɔka kyerɛ no sɛ meba ne wo me na ma wo wo nnɛ. Meba ne wo me na ma wo wo nnɛ. Yɛnsiiɛ ansa na wɔrehyɛ wiase ase. Nti ansa bɛbɔ wiase no na ne ba no wɔ hɔ. Mama yɛnkenkan. Mebusa metie de asankyɛ mu na Proverbs 34. Hwan na wɔforo kɔ soro na wɔsane? Hwan na wɔkura mframa wɔ ne nsam? Hwan na wɔbɔ nsuo boa ntoma mu? Hwan na wɔde asase ano sisi hɔ? Sɛ wonim a ne din de sɛn na ne ba din de sɛn? Ibig sabihin nang gawin ng langit at lupa, meron ng mag-ama na umiiral doon pa sa eternity. Kasi impo ansa na yɛbɛsiesie wiase no na agya no wɔ ba bi wɔ hɔ na wɔnom te ase. Na agya no awɔ ne dɔba kɔ no dada ɛwɔ dankwama mu. Adanseɛ no ɛwɔ Mika nwoma eti num nkyɛmu mmienu Micah 5:2. Na wɔ Bethlehem a ɛwɔ Efrata wa Wiase. Wɔbɛfrɛ Yuda mpempem mu. Wɔn ara na obi bɛba ama me. Na wɔabɛyɛ Israel so diifoɔ no na n'ase firi tetentere de. Frida a ɛnni ase ɛnam mu. Awano na yɛyɛ ne Awurade Yesu Kristo. Nti Onuabarima bisa no bisa me sɛ hwan ne ɔba no a ɔyɛ deɛ agya no wo no ansa na wɔrebɛbɔ wiase. Na saa ɔba no agya no soma no kɔ wɔ soro. Na agya no kaa sɛ nam ne so kaa sɛ mesi masafo. Deɛ misa Nyankopɔn ba no wankasa mu. Awurade Yesu Kristo nsɛm a wɔkekan no hwan na ka hyɛ wa no a wɔbɛkan wa wo nsɛm anaasɛ obi deɛ. Yɛnkenkan John 12:49. Ɛfiri sɛ me deɛ ɛnyɛ me na mehyɛ me ho mɛkasaeɛ na agya wɔsoma me no na wɔhyɛ me deɛ menka ne sɛdeɛ menkasa. Hindi ako nagsasalita
Nyankopɔn ba no se me de nyame na me hwɛ me ho me kasa ye mo de agya no bɛka kyerɛ me sɛ menka no ano ara na meka kyerɛ mo agya wɔ so ma me no na wɔhwɛ me de menka ɛne sɛ de menkasa ntabra wɔka sɛ mesi masafo no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no firi sɛ yɛn mu yɛ agya no nsɛm ɛde da so no sɛ Onuabarima Romeo Cruz wate ase Nyankopɔn hyira wo apema yanko Cebu yɛne Onuabarima Atobias brother Eli ne brother Daniel Razon dan Kenya Nyankopɔn yɛwɔ ho Onuaba Aveli ɔkɔ SD sorry Onuaba Aveli Atemmuda ne sɛ adenti na memene da ɛyɛ da ɛtɔ so nson wɔ yɛn home mu mahunu ɛda ɛtɔ so nson no SDA-foɔ na wɔyɛ mmerɛ mu na wɔgye wɔn home da ɛtɔ so nson mmaransɛm nyɛ wɔn dea ɛna wɔn afa saa mmaransɛm no nyɛ Filipiafoɔ dea nyɛ Amerikafoɔ dea nyɛ Bibifoɔ dea nyɛ Ghanafoɔ dea sɛ nipa bi anyɛ na home da wɔn a wɔn kɔ nkoasom wɔ Misrim ɛna Nyankopɔn hyɛ wɔn so wɔn nyɛ wɔn ahome yɛn kenkan Deuteronomy 5:15 na kae sɛ woyɛ akoa Misrim asase so na Awurade wo Nyankopɔn de nsa yɛ den ne basa watene mu yi wo firi hɔ ɛnti na Awurade wo Nyankopɔn hyɛ wo sɛ di homeda no botaeɛ nti a yɛka kyerɛ Israelfoɔ na Nyankopɔn hyɛ Israelfoɔ sɛ wɔn mo ni homeda no ɛne sɛ na wɔn yɛ nkoa ɛwɔ Misrim wɔn kɔ nkoasom mu Twerɛ Kronkron sɛ na kae sɛ woyɛ akoa Misrim asase so na Awurade wo Nyankopɔn de nsa a ɛyɛ den ne basa a watene mu yi wo firi hɔ ɛnti na Awurade wo Nyankopɔn hyɛ wo sɛ di homeda no na nkɔma nkɔ nkoasom mu a nka wɔnhyɛ wɔn sɛ wɔni homeda asɛm nkae yo bɔnkae sɛ Awurade mo Nyankopɔn yi mu firi Misrim aden sɛ yɛ den ne basa a watene mu na yi mu firi hɔ dan ne sɛ na moyɛ nkoa wɔ Misrim na mowɔ nkoasom mu a Nyankopɔn de ne nsa mu yɛ den ne basa a watene mu ayi mu nti dan ne sɛ moyɛ nkoa nti ɛna Nyankopɔn ahyɛ mo sɛ mu ne homeda no ɛte homeda no die no yɛ ade a wɔ hɔ maa nipa ɔmo bɛyɛ Misrim nkoa anaasɛ Egypt nkoa mfirinhyia hanan aduasa 430 years wɔn ahome wɔn yɛ adwumade ne mfirinhyia hanan aduasa yɛn kenkan adanseɛ no Exodus 12:40 na Israelfoɔ tena a wɔtena Misrim no yɛ mfirinhyia hanan aduasa na mfia hanan aduasa no wieɛ no ɛda no ara na Awurade asafo no nyinaa firi Misrim asase so Ebuhano kasa mu no ase na Israelfoɔ tena wɔtena Misrim no yɛ mfirinhyia hanan aduasa na mfia hanan aduasa no awieɛ no ɛda no ara na Awurade asafo no nyinaa firi Misrim asase so They were slaves for 400 na wɔn yɛ nkoa 400 years na ɛno akyi no yɛyi wɔn firi Misrim ama wɔn home na Akristofoɔ wɔ home ɛyɛ yɛn kenkan
A Christopher so homeda Christopher homeda ne ye okra no home yanken kan Matthew 11:22 moye dwuma berɛ amasoa mo ne so nyina momra me nkyɛn mema mo ahome mo fa me konua nto ho so na munsua me every sɛ medwo na misa sorry every sɛ medwo na mebra me ho ase akoma mu mobɛnya ahome ama mo kra. Ati yana Kristofo yana kra mo mu na yakona home okra mo mu na gye na home. Inyong mga kalag, hindi katawan. Yung sa Israel, pagpapahinga ng katawan yon, ng laman. Anya ni pedua no Israelfo no de ye honam na gye na home. Honam na kodi homeda. Na so no ye homeda tiawa bi. Anasa ye mranse ma wo ho bretia wa nya mranse ma wo ho afebo. Ye kan Hebrews 9:10. Na ene enuane ne ya no ne ye ne ye dware yahodo ye honam nsiesie ye nko a eda ho se wonya inkuduru bra wahya to ho no na inkudun totoye bre no na ene enuane ne ya no ne ye dware yahodo ye honam nsiesie ye nko a eda ho se wonya inkuduru bra wahya to ho no. Binago yan pagdating ni Samra na wo Israel no. Rest of the soul. Ye nyamra betna ho afebo. Kopim se rade Yesu Kristo bae. Ye na Kristofo ye homeda enye memeneda okra no momu na begye na home nye hom na mfam homeda di. Mate misafo fro so dear brother Eli. Yung pagkaon o yung kalamno tinatawag nga ni Pablo. I want to repeat that verse 9:10 of the book of Hebrews. Sanglit uban sa mga kalanon ug mga ilimnon. Hebrews 9:10. Na ene inyane ne ano ne adware yahodo ye honam nsiesie ye enko a eda ho se wanye inkuduru bra wahya to ho no. Mababago yan. Kaya pagdating ni Kristo, yung bawal sa Israel, bawal ang baboy, bawal ang hipon, bawal ang mga walang... Ye basasa. Gisaradi Yesu Kristo ba. Enama na ye chuwade wo Israel ti sepreko na wiye monko no. Enam we ho ne owro no. Ni nyina sesa ye. Samra ni nyina sesa ye. Yen kan Mark 7 verse 19. Every say enko na kumam na emom ekoi oyafunu mu. Ay mo mo yigu ya ne mu okaye de tie aduane nyina ho nagahimong malinis sa tanang makaon. Kaya pagdating ng bagong tipan, yung bawal sa Israel, hindi na bawal yon. Basahin natin sa Kapitulo 4. Enama na ye chuwade wo Israel no ennaso nye chuwade wo apamfoforo no mu yan kan 1 Timothy 4 verse 4. Na awrade abode nyina ye da say ye dia sedajia and ye nsese ye kiribri biara verse 5. Every so what the Nyankopon wasam nem paibo na ete ho. Sa panahon ngayon, kain ka na ng baboy, kapatid. Paminsan-minsan, Yemre mu no obetumi awe prako nam wag ka matakot betumi awe yung aral nila, hindi na. onya monko awe bi Salamat sa iyo every say nsuro usofo no every say sankyerɛkyerɛ na so nyɛ adwuma wɔ Kristofo aboro so bio oni aba angele yɛda wase Nyankopɔn hyira wo na ɛno na yɛasɛm bi sɛ twatoɔ Kapatid na Eli, nasa inyo po na ang day. pagkakataon. Mga kababayan, salamat po sa Diyos. That's your brother Eli. Ya jai di aka na hyɛ wo nsa. Ɛne anom yɛdi ka yɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛ yɛnya akwanya pa yi na mu atumi din sa wɔ soɔ yɛntwe yɛ akɔma mu nyinaa. Sama-sama po tayong manalangin. Amatwa wɔ ma nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ. Awa naming makapangyarihan sa lahat. Yɛn agya Twedeampɔn. Kami pong mga magkakapatid. Awa daba koro no din. Ang aming mga kaibigan na nakinig. Yɛn wɔ ma yɛne yɛn namfofoɔ nyinaa na yɛadɔfoɔ yɛbom yɛtie wɔ nsɛm. Yɛn nyinaa yɛba w'anim ɛda wase. Wama yɛn tenenee a ayi yɛn nsɛmmisa ano
Ada wase wo wensem. Nag-alis ng duda sa aming mga puso. Akyerɛ. Inama mu akyerɛ yɛn. Ama yɛn dadwene na yi ntɛntɛ firi akoma mu. Sa aming mga pananampalataya. Nagbigay linaw. Wapepa Sa daan na dapat yakoma mu ntɛntɛ nyinaa. Panginoon, maawa ka po. Wayi yɛn afiri akwan bɔne so. Awurade, yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ. Kae obi biara a wotie wɔn nsɛm. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn akwanya. Makapagsilbi sa iyo. Aboa ma wɔn akoma mu mue. Na watumi asom wo. Na watumi yɛn nyinaa atumi abɔ mu asom wo. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛ kwan na yɛmfa yɛn nkwa ɛne dwuma sɛdeɛ ɛsɛ. Na ma wɔhunu adebɔne biara wɔ yɛn mu. Nkwa a wɔde ama yɛn no, yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn na yɛmfa nyɛ sitie ɛma wo tenenee nsɛm. Na nsa na yɛn nkwa na ɛbɛba na awieɛ no, yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn ma yɛtumi nyɛ w'apɛdeɛ. Awurade, ma wɔkra biara anidasoɔ. Ma wɔ nnipa biara wɔtie wɔn nsɛm awerɛkyekyerɛ. Na Awurade, yɛda wo ase. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ ankanka yɛn mmerɛ yi mu. Ɛwɔ sɛ mmerɛ a yɛte mu yi yɛ nnabɔne, ɛho ne bɔne bebree no a na atwa yɛn ho ahyia. Na yɛnnim mpo sɛ yɛnnim da dodoɔ a yɛbɛdi no asase yi so. Yɛsrɛ wo sɛ aberɛ nyinaa boa yɛn na ma yɛn mpaebɔ nnuru w'anim. Wɔ nsɛm na yɛgyaa yɛn nkwa ne yɛn hyɛberɛ hye. Yɛda wo ase bebree. Ma bɔne a yɛayɛ atia wo nyinaa. Yɛsrɛ wo kae yɛn Agya, aberɛ a yɛpae wo nsɛm mu na wɔtenenee kronkron mu aka no. Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn dikanfoɔ. Aberɛ a wodi yɛn anim kan, ka wɔn ho na wɔntumi mfa wɔn nkwagyeɛ asɛm a ahia sɛ yɛhunu no mmerɛ yɛn. Yɛsrɛ wo sɛ hyira wɔn mma nyinaa. Agya, yɛda wo ase bebree. Wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Mama yɛn nkyɛn nhyira me. Ngayon tanggapin natin ang bendisyon at ang pag-ibig ng Diyos amang sumasunod. Tumayin na yan isang kain shirana wada free na dyan yung kupon o wasoro. Adumaya resane nkwagyeɛ free na Awurade Yesu Kristo. Adom nkwagyeɛ na ayaresa free na Awurade Yesu Kristo. Na honhom kronkron mu ayɔnkoyɛ. Ɛntena yɛ akoma mu ɛnkanka yɛ mma sɛsia na daa ne daa nyinaa. Amen. Now, and your free members Church of God International returns after nyinaa aba asubo enkyerɛkyerɛ ase. And as a momra ne yɛsua yɛ na Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Wɔkyɛw menyɔnko nipa yɛnom nyinaa ase kyerɛ ne sɛ yɛba abɛsua nneɛma a ɛyɛ Kristo mmara nsɛm. Yɛba abɛsua Kristo mmara nsɛm. Kristo nkyerɛkyerɛ asɛmpa no nkyerɛkyerɛ a yɛwɔ hɔ ma yɛn wɔ yɛ mmere mu ntotosoɔ dodo ka ho anaa. Na ɔmɛdadie ɛyɛ ɛka Awurade mmara nsɛm ho anaa. Prɛko nam weɛ mɔnkɔ ɛne nam ɛkeka ho yɛ akyiwadeɛ sɛ yɛbɛdie. Ɛnam wɔdɔ kwan sɛ retɔn nsa afrɛ mo. Ɛne da so ne sɛ mɔbɛka yɛn. Sɛ wɔwɔ akomaso adeɛ bi na wɔpɛ bi sɛ wɔpɛ sɛ musua Nyankopɔn asɛm a ɛne Awurade Yesu Kristo no kora asɛmpa no a ɛbɛhyɛ aseɛ August bosome da ɛtɔ so mmienu afempinu ne aduonu baako anwummere no nso na Ghana ha ɛbɛyɛ
pa dubaako. Menkyɛ yɛ akɔma mo nyinaa.
Brothers, sisters, and fellow men, Nyanma Marima ne yon kunipa. Prince Samono Asha and Nabone Baba and Swan Hong Kong. Nabayan Bon Baba Nipa so we yem Lemon Hokoko. Mona Nipa Basariatia what Hon. Itania Difudipe. Ale to me who come no about Kofua. A person with Wiase. Na yarwa whom no come. Majene Papa Pim. Uncle everyone, so we shall see who sent your name. Come, the Akano Yamani who I carry who she. I have no banner swore man, and the pa shall see a panu. That's when you be. it is time to come together as one. Abrano so say a bay barco. The Abraya who was a Ferradi. Mama yam Bompire and fire and to sir enter the word to me say. Abajaya and Quefra or Mania was through hot. And the spiritual wickedness in And now Mania was through hot. Let us call upon Now, Mamma, I am free. Onyankopɔn twede yɛ mpɔn. Isane yɛ ma ne yɛ ma mmanti. Ene ewiase mutima muni biara a wɔhwehwɛ da nkwa ne nkwagyeɛ na ene dasoɔ na yɛnya asomdwoe wɔ yakoma mu ne dasoɔ kɛse a ɛboro so. Amanehunu a nipa fa mu nyinaa akyiri. Anuanom mmarima ne nyɔnko nipa. Anuanom ma. Wama yɛ nyinaa yɛnsiesie yakoma na yɛmmɔ mpaeɛ. Manalangin po tayo. Aba yɛmmɔ mpaeɛ anuanom. Ama namin na makapangyarihan sa lahat. Sa Yan agya twede yɛ mpɔn. ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Kami pong Ɔyɛ ne Awurade Yesu Kristo din mu. Agya yɛda wo ase bebree. mga puso. Sɛ Pasalamat. ɛnam wo tumi so Kabutihan aba yɛaka yɛakoma mpo mu. Yɛda wo ase wɔ w'ayamye na wɔ nipa daa ɔda no adi kyerɛ yɛn. Napakasabang sanlibutan. Salamat sa iyong pagtatawid. Na da bia wɔma yɛtumi firi ewiase bɔne a yɛwɔ mu no mu firi. Ada wɔ sɛ woagye yɛn nkwa. Wama yɛn nkwa ne ahoɔdene. Wama yɛn abrabɔ mu ani akomaso adeɛ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ayɛ adwuma. Na yɛasakyerɛ firi yɛn bɔne nyinaa mu. Yɛda wo ase sɛ wama yɛn akwanya yi. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi asesa afiri yɛn akwan mmɔne so kɔpem sɛ yɛbɛnya nkwa ne ahoɔden a wɔde ama yɛn. Agya yɛda wo ase bebree. Wade nyinaa mu. Yɛsrɛ wo sɛ kae nnipa a ɛte ase wɔ yɛn mmere mu. Yadeɛ yi mu atoyerɛnkyɛm yi mu. Na amanehunu a atwa yɛn ho ahyia mu. Ne baabi foforɔ kɔ. Na ewiase nyansa ne ahonyadeɛ ntumi nyɛ hwee. Agya, wo na yɛgyae yɛn nkwa ne yɛn hyɛberɛ hye. Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn. Ka wiase ahenni na akɔma wɔn a wɔdi berɛ akɛseɛ. Na waboa wɔn a wɔmmere. Na yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn. Ma yɛtumi nhwɛ yɛn nyɔnko nnipa so. Agya, agya yɛn dadwene. Ɛyɛ haw nyinaa to wo so. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛnya wo mu asomdwoe a aberɛ a yɛwɔ ahohiahia ne wiase mu amanehunu mu no ma yɛnya akoma mu anigyeɛ. Ɛno sɛ aberɛ nyinaa wowɔ hɔ ma yɛn. Yɛtumi de yɛn ho ato wo so. Yɛn nkwa na nyinaa. Agya, yɛwɔ gyidie wɔ wo nsa no nnwuma kɛseɛ mu.
Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ. Yɛsrɛ wo sɛ ma wɔpɛ nyɛ hɔ wɔ yɛn abrabɔ mu. Na yɛnim sɛ wo na wodi mu. Wo na wobɛtumi akyerɛkyerɛ yɛn nneɛma nyinaa. Wo na wonim deɛ ɛbɛboa yɛn. Agya yɛda wo ase. Ɔyɛ agya nkwa kɛseɛ Kristo Yesu din mu. Amen. Tanggapin natin ang basbas at pag-ibig. Pamaya ginayan isang kainsyura na wɔdɔ a ɛfiri yɛn Agya Nyankopɔn a ɔwɔ soro. Adom nkwagyeɛ ne ayaresa ɛfiri yɛn Awurade Yesu Kristo. Na Honhom Kronkron ma ayɔnkoyɛ. Ɛne yɛn nyinaa koma mu hene. Ankanka yɛn mma mu sɛsie ne daa ne daa nyinaa. Amen.